Yesaia ti mmiɛnsa. Na hwɛ, Awurade, asafo Awurade bɛtutu dua a wɔde wa ne akyidua nyinaa afiri Yerusalem ne Yuda, aduane dua nyinaa ne nsuo dua nyinaa, dɔmmarima ne ɔkofoni, ɔtemmufoɔ ne odiyifoɔ, nkɔmhyɛfoɔ ne ɔpanin, aduonum so asafohene ne onimuonyamfoɔ ne dwasemni, ne adwumfoɔ mu nyansafoɔ ne deɛ onim ntafoayie. Na mede mmerantewaa mayɛ wɔn asafohene, na mmotafowa adi wɔn so, na nkurɔfoɔ no bɛha wɔn ho, oyi ne oyi, onipa ne ne yɔnko. Aberantewaa bɛkyerɛ ne ho ɔteteni so, na apapahwekwaa nso, onimuonyamfoɔ so. Sɛ obi sɔ ne nua a ɔwɔ n'agya fie mu sɛ, Wowɔ ataadeɛ, bɛyɛ yɛn panin, na dwiriɛ yi mmra wo nsa ase a, ɔbɛma ne nne so da no sɛ, Merenyɛ ekukyekyefoɔ, na me fie nso, aduane nni hɔ na ataadeɛ nni hɔ. Munnsi me ɔman panyin. Na Yerusalem adwiri, na Yuda ahwe ase, ɛfiri sɛ wɔn tɛkyerɛma ne wɔn nneyɔeɛ ne Awurade di asie, sɛ wɔbɛte n'animuonyam anim atua. Wɔn anim su di wɔn adanseɛ, na wɔka wɔn bɔne sɛ Sodomfoɔ, wɔnsi so. Wɔn kra nnue, na wɔde bɔne yɛ wɔn ho. Monka no ɔteneneeni ho sɛ ebesi no yie, na wobedi wɔn nneyɔeɛ so aba. Ao, ɔbɔnefoɔ nnue, na ebewie no mmusuo, na ne nneyɔeɛ so adeɛ na wɔde bɛma no. Me man deɛ, mmɔfra na ɛhyɛ no soɔ, na mmaa di ne so. Me man, w'akwankyerɛfoɔ yɛ nnaadaafoɔ, na wɔsɛe w'akwan tempɔn no. Awurade asɔre redi asɛm, na wabɛgyina hɔ rebu aman atɛn. Awurade reba abɛbu ne man mpanimfoɔ ne n'asafohene atɛn. Ɛfiri sɛ, mo na moadi bobeturo no, mmɔborɔni asadeɛ wɔ mo afie. Mohunuu deɛn na mopɛkyɛ me man na modwɛre mmɔborɔfoɔ anim? Awurade, asafo Awurade asɛm nie. Na Awurade aka sɛ, Esiane sɛ Sion mmammaa yɛ ahantan, na wɔtoto abamkɔn deda wɔn ani akyi nante, wɔde anammɔn ntiatia nenam ma wɔn nan ase nkaa gyigye nti. Awurade bɛma tirimkuro agu Sion mmammaa mpampam, na Awurade bɛyi wɔn adagya so. Ɛda no, Awurade bɛyi afɛɛfɛdeɛ no, nan asenkaa ne ntomaban ne asranefa, aso mu nnwinneɛ ne nkapo ne animkata ntentan, abotire ne nan ntam ntweaban ne abɔsoɔ ne ohwam ntoaa ne mansere, mpɛtea ne hwene nnwinneɛ, ntaadeɛ nsakyeraho ne ntaadeɛ yuu ne ngusoɔ ne nkotokuo, nhwehwɛ ne nwera pa ne mmotire ne nkataanimu. Na ohwam anan mu na kankan besie, na ntampehoma asi abɔsoɔ anan mu, na atipa asi mmɛsa anan mu, na ayitoma asi ataadeɛ anan mu, na nhyehyeɛ twa asi ahoɔfɛ anan mu. Wo nnipa bɛtotɔ nkrantɛ ano ne wo nnɔmmarima ɔsa mu, na n'aboboɔ bɛdi abooboo na atwa adwo, na ɔbɛda mpan na watena fam.